Edum TV. Yeah, you do. I'm saying fire mobi be akwaba edeba Edum TV so Edum TV dey ya kan na wonim say amamre ne amane adwumaje e na yedi na enda ya ba be piemu e wodonyi na de tia ye be piemu e wa ha ne se ne se eye otufo ne Nwomtohene e na wato anananom e wonse do enu ti Edum TV fo sa wode ya na wode asem enu ti na ya ba se ya ba be boa amadwumadie no akoso na dwumadie ya je ho konya ye besi ho chia me din ade mami adwo sika pa me ne me nuaba akuya cha oyi kwan papa embra no ti ye de dwumadie ni nyina e bebre wa hwefo Mami wada rumeti eminie eye be majo kwatin omno omo yem se do makasa kire akosomonie wo mo 50 Ghana cedis empim ahano akosoma na ntetu aje na fatiwa de nyina unua ekaso na ya ma akwa baba Edum TV so yo ma so binji so papa na we dey mpacho wudi eden de otumfo Nana Sabre Kotoko to so mienu otumfo nsuma kwa ama hene enne aye wo hai aye otumfo Nwomtofo hene Nana Osei Bonsu a wo hwen ba bi ahwe dan ahwe ban ne nti enenne ne nsuma ngro a wo de sum yewura Asantehene
ɛno ahu ne firi na mu ho a yɛde aduro he a yɛto amane so tie ne atwa ho ahyia nyina yɛ nsumankwafo wɔyɛ nsumankwani a wɔyɛ nsumankwade hye wɔsanso ɛyɛ tumfo brempɔn wɔnyɛ de hye wɔnyɛ brempɔn ketwa wɔyɛ tumfo brempɔn nti ayewe na yɛyɛ nsa no ɛnya ade a ɛda fam tumfo nimu yɛntimi fe yɛpɛ emesi tumfo anan na meba yesu ma mesi tumfo anan de obisi nanan no ɔha ɔbɛba ɔba ho so mbotenanum kasa na we de yebebusa wo se ne yehwe a omode ahaban asiesie ha mamre kwan so na se kyerese na se kyerɛ ne sɛ yɛka so hene kwa akura ne so hene kwa akura se na akura de munim se de akura sisitie enti ye no te se de ye no wɔte hɔ no wɔte akura ti hene kwa akura wɔte hɔ ɛsɛ te se bibi te se na hemfie na kura eti so hene kwa akura amane kwan so no sɛ wobɛhu wura bi te se koko ahaban bre na sefo na ohyem na so otina kura ase tie se wakoduru akura enu nti na hu saa ne mana ene mu hu no yɛda ase ne wo ati sumdamas ana ya makwa baba yɛdom tv so mejewo so miria na mpacho wudin mdi Kofi Aboaje na mpacho wo di breben na owo mi Asantehene nkwa Asantehene nkwa bububu ne me yo na we de yebebusa o ye na ya ma meto amamre no ya ye hu se wotumfo eba ya ade bi so a nwusie fimu ba na wadawro ma betumi a kire yase ma me tunu kakra enye nwusie ne fimu ba ye fere samanka Asantehene samanka se hu se saade na ba na se eye Asantehene ba epie tete etete akwamu bibia ntenta bia okwa aduboni bia obia tete so wo aduboni po de hwe Asantehene a hu saade na no adwana sesa eye samanka samanka nana se sanya wo kemete wase ase wo ye baifu anase wani bone a na epamo saade ni firi ho anase se se bia wo de aduboni akohye kwam se gya ye wure ba wo de be ye ni bebi anase wani na wo de be hene ni bone hu saade ne pe ale bosom se wo soanso a na wo fi nipa su na e control ti se aduboni ni bibia wo bia ese ni nyina ansa na ye wura ba na mebisa wo so a eya e kire okwan ana oro na wo kire hara ese wo fa o hwe bebia kwan ya honom na sa bebia obefo ha na Asantehene so nam na se wo chi ade ne so enye yo na yeda ase ne nkoma wo ne abusuafo se dem di kan ka sure se dum tv de ya mamre ne amane dwumadi enko ana yedi no ende kotoni mabosome da etoso nan afempinum ne aduonu miensa na aya otufo Nwomtofo wato nananom ewonse do na hwe machi ha eye nwura ene wa hanum se de ye nim amamre ni ti anya opani wa ha woni ne betwetwe nkomo na wa kire ye se ne anase de nti a wo mode enhaban no aye di machi na ye nkohwe ti afo ye nya opani bi wa hanum se ya wono eba be kire ye amane ne amane se ne nana ye di enwura esiesi hanum se we de dade yam akwa baba Edom TV so ya ason na mpacho wudi ye frame opani da pa ye boa Daddy, where do you wash a mebusaw? Mesha wachi hanum se ya. Me hu se ye de ensuo bi asi ho a ene ma bi atwa ho ahia bode abe ebre. Daddy, where de wada romance hyese. Se de nana mama hen kae no se ekura ekase nana ko na ekura. E kire se niam bi a ewo ekura ase no na okoi ye de ye kire ama obibia ehunu se nana okọ na ekura ne fie a wokotrem no. Ti yehwe ensuo a sabi obennom yehwe entome abe na kwadu na borode na e kire ekura hwe kuko na kuko ya boaboa no si he ye no so e yehunu se ya amamre yeko ekura ase a yeko yefu mu a itimi boa no anasa abowi ni onse so jade friend se kuku asimu tete wono kuku mu na ye no aduane ana ye noa ye nkwan ye biribia ene noa tese ene survey ya yehuni kane ne ne yesukuku Daddy intimate wase a okwa obenu aduane ana asese se wo kura ase dia se wa wote ase se wo kwa kura ase ana wotu kwan wo kuru mu ana wo ku obodi fu mu ana kuku fu mu kwa ye aduane di sa ne ye de ye kire se wo kura ase ne ma yehunu no enu nti na mahyehyɛ nneɛma we nyina de sa na mpemfo ahyehyɛ we nyina nkola mbi wo kura wo mu hunu we bi da
said the ACI. Nti kane no kukuo sei ene ye no mu enum ne ye mu nkwan eto da bi kura na were ho ne se esisuo ne bia wo so de eyi atiri num hwe na tuwo na tu nso eno ana saa me na serva mai eno ana ne yedidi mu dadi mpacho yen ko yenim kakrama kukuo ni bisu mpacho ene ye di abei esi ho abei so obi enim de abeye ha kurase de okwa ebi kurase de duame nti ko kurase hunu wenum na wenum ye kire ame ye hunu eniema a ye hunu nkurase ana ekurase se hunu hase so wo hwe senia te bia ne sitia hunu se ho aye enwunu pa mo na amafo be se environment no aye cool ha sana ekurase etie ha nti enei na niema asesa bebre nti basa nananom kokura sa na yaye we di aye kire akire na amafo a omonso aba that's the first no meti ase ase na ekura setie sana na yehu no abusiafo se de meka chose amamra ne amane dwumadie enko na yedi wo adum ka se di machine enko nti amamra kyerese na ekura de yentumi entwa emmasa ne enya akofuna wa hanom se ya ne ba ba twetwe nkomo ebusa ne se ne yesi na ho no ase kyerese pacho ya mwakwaba ya medie pacho wudi say we de mebuso mehwe eche ne de ode agugu kom ya ase kyerese dadi we de mentwa ndo ase kyerese abrafo de jinoma ohene na ohene bodyguard ne yena yesi bie kwam ema ekwam ye bokoma ohene etimi efaso kwan so na wo chene wo sekan ye kutakuta wi dadi asechre ne sei na mekan no me oblani de ye na ye bo ohene uban ama obi di basabasa ye bi e ba na wo be ye ohene wo be so be ndoma ye be si wachi abechew na ye yi ewachiri ngoma akiro for Edum TV for amamre ne amane adwumadie no emra so say yesade we so ebebeso menia ekriacha na wo hwesa ne otufo Nwomtohe na ye abrempofo ne ahemafo abana sign na wo se hu nefa oh the we ne kone de ya no adwubensem na namma brempofo atichu enipa edom adofo nyina ba beja na na kwan enti mi hu ne se eye de kase pa we de mebusa menim sa wo sa na so yakasa amamra na se wotufo Nwomtohe na wote ase ana mi mi aba se de aye de amamra ni amamra yegusu ani esia enti no se mekase mi nim de Nwomtofo hene aye wa Asantehene mu dia eni mi nim but ye be ko ni akwa kosia enti no ye wa hase no amamra sia enti ni nyina ye den ye ba hase ye ba na de be ko so bia no ye sia ni nyina ye de aka ya brabo abusafo enti kame ho na yenkwane ekobusa abusia pani se yakasa otufo Nwomtohe kra san na wosi ehulefa ana se di braban na owo no wahefie di machi yenkwane abusia pani enkwakwetwe nkomo arafo se no ye ne abusia pani na e ba betwetwe nkomo monka ye ho abusia pani ye mo kwa baba Edum TV so ya acho commission mo kwa baba yenso ye ma ye nyina ye ho ya akọ otufo Nwomtofo hene no won se ye ka esumankwa afakuo no ho beto se ho no
I say divisions room. Say I will be Minister of Finance, your Minister of Agriculture. Nwomtofo kwani so tumfo ko baby a. Na so ko baby a. We Nwomtofo yin na say Bonsu. Anya odi edo nanin ato enwom boda wuro. Edi bie kwan wo yehu so tumfo oba. Wo du baby no gina. I was so tumfo ne entoro agiro mu gina. Etu ohun se sumakwa kwa demo a na fe wo mu ansa na otumfo amu. Na enam sa nyum to na de no ena se penti ye wa fashe bi wo eduru ha yise nu otumfo di ase ya za fe ko we nkoa na wo ho right ye nu otumfo di asa ye pempem ye ho se de enkwala edi agoro no eti sa nsumafo afokuo no Nana Osei Bonsu ni fokuo na wodo nyina no ye kwa na wo sa right no so otumfo sha fashe bi na Nana Osei Bonsu ni wuro no a wo play no se woni ho a otumfo ebetese wo beba asan wa ye buta wuro no nsumafo abuso wo bi eni tumi se wo ye sa adwuma no yo nana ya da se onya abre e ma Edum TV na ene mebunu na aba no amamre no sha komuni mi ye de ene mebunu na ya aba no emrante na aba aha no etu mire bi a nsumanko akura na wotumfo hedama ye ba ha obo ya no am ye reheza wa ha eti wo ye busuani kwa na se wunim sa amamre no ye reheza wa ha no asane akwa ukura na ajesu wo bo ho abomfia ye ko wo so tumfo ye bibia sa o heda the invitation bra na na se so omfa ni fokuo no mre no mo meye sa amane no ma no eti obi o wabusuanu bia no enim ye wo mrantie bi o jaja ko nimo no mu no mo edi anim emi ko na enkokura wo mu ni nyira anim ye se eye wo fa no obeka ho ene obi atimba ne mo abusuafo ne de aye ise se ye obi afese obedi sa agoro no yes Asantehene mu hanu nyina no ye nko asa abusua wei ene ye otumfo Nwomtofo yin ewo se sumanko afekuo no ho be sa amamre wei no sa sumanko abusua na ewodo nyina ha no ko a ene wo etimi ye sa adwuma no apenyi ya da so wa ye se de Nwomtofo eye omama ne omamre efa ye emebunu na ya ba no dodo na me kra se enye ene ame ba wo ka e ka minim enti de se wa ka chwe ye yo ye da mo ase bebre di sa ensumanko ahine sa wuro no nko a de sa wokọ ensumanko afi a ye hine no ne dan e wo ho ya se ye nye sa amane no a so otumfo pese o mu ko ba bi ya wo se ye wo be hwefen na se na ewu ye ne ye sa wo be hwefen eti wakake ye se ye nsi wo hine ntem na wo ye sa afa he no a watima ye because ensumanko afekuo ni nyina no sa adwuma we no apart from na se ebosu abusuafo no dewu bo no obi etimi fa ne se nka dewuro na ewo kufia no eye otumfo dia ene sa antwene ni nyina eye otumfo dia ene gu nkonwa fi enkonwa dem ho enti ye pra say ye right said ade ye nyan no sanka akwa abe mo Minister of Finance ni ho a utimi nkwaje loan enti ye ni ho a ni e mo twene no otumfo timi enye abibia ye de wase ya da so onya abre ma Edum o me de wase nyame nhira mo abusuafo se de Nana Asantehene waba betina na egwaso a abusuafo ne adofo nyina ehwe se wo mo be ma na kwaba ama eyiye ne nso adi mu otumfo Nwomtofo a ene wato anananom etiado eno ti ama Nana Asantehene wapie mu ewo eye yase a abusuafo ne adofo nyina eba be ma na kwaba
sikano sana eye bagi fomo shaka womo fomo sramo so bi sa bade ni bag telephone number kan ho na ye show telephone number ni ye hu adawo na ye flow adawo sramo say obi na shima wa na ni ba ko to ni telephone number ema say ye wan shina wo kwa separate eye Asantehene Hairdressers Association one president ababe pia ene perifoni nyina sabre ye maame akroma alasa minti eno mababe pia ye maame no ye da passe ye no makwa ye tene ho be ye fa efri wo mo a ye ho be ye fa efri wo mo a ye da passe hello Nana Osei Nana Osei Bonsu wadam pam sese yeni aye nani eche ono na oware ma me kuada na ono ne wo ma me kuada nko wo ma me kuada nko no na de wo fe na wo fa ase so ye fra no anyamsem on so fa fe kokokoko ana o se da bi
me dem bebe ma mo fa sia ware ndina na chei odi no ba akuadon ko ema no fa sia enya sem ena omo na se bonsu enti na se bonsu die wodem bia awe fie ho enti na se bi de dia pre papa ense na ni ho na se yesi efie a wojina emprenu wojina ho ku sakura maye efisa wodem ne na na firi ho ne papa firi ho enti ara para na se hene ena bisu apanyini ati akwa wo mu jirai e fry e bent ma fe se osaberma wa yebi ye de wase ensada fry disi ano yetia yesiplayo wo mu yiba kwa ne bo na ka bo mo yemu sabre yedru han modiane e ba beta ye nua ba ti sepo ye amane ni ekuo amamre ekwan so ai na no madawo ma ye da mase na me shira mu
Bonsu esun wa ifie ene se na bonsu kwa na no so kwa force yetimi hwe nua no saa no nko samadija ye ba aya ye kura ensem bonwire sadua so ye patia ene eduku yensa pentum yenu esiso ene ka chire kura so no yesika 500 cedis aya mil skadada no million and the other 2 so and the DJ na bozu kwa ebenjenti adase that's song that's you pio nana no bema ya kwada pai papa wada matrase sana osa wo trase eya atache brecho abushia mo befa adise kasache abushia nyina ni bema de ponse obayo kwani 200 Ghana cedis eya opipi mienu abushia emamonye enudwa mo fanti ye de hie ekaso aya bomacha mo amochechi no ene die kwaso mo fedi mla enyankrofo no mo amochechi no mo fansi ni bi mla enyankrofo no ye da mo se Papa so ya bushapani na biana no ende shanta wamo ayo no akasa ne beni ko front to matiti na so anti na tano shebushani sa no ko baba yo kan 500 Ghana cedis eya opipi ennum abushapani munya na bushani benya munya nutwa mfante ne ba ekaso biso ma no kasa da sebese eda na sia edona eda na sia epiafo na me oshamu coach tata mana damanu akosho nche bia na beye no wade edimana na ensuanta owo abo na na kanchegu eye akos ni kunu akonta oso baye okra ni 100 Ghana cedis opeba akon ensi emushia ni fly oso ni fanti ekanibi paya wono ni aba mu sente biem sede ye asramushia mu free mu agogo wo so kan wo so 100 Ghana cedis paya wono na mu nya mu nye na mu fanti ekashubi Ababa Flomine, Madame Maximine, said the sister. Nana, 100 cedis of 100 cedis so and to be saying your fancy papa again should be of 100 cedis was saying me so you can't tell what you say and that's no me I'm saying which number more and more Dele Mushana, Madame Mamun Semine, and Mano, Namusuma Semine. Sabre Mamma Nama, Abama, Martin Pon, and Dano, said the Omokan, almost over by a Bushiamanema.
Before me sign so emo bibi akwa ba edeba edum TV so ahanum say donjina na yanya Asantehene wa hanum say ya ne ba betwetwe komo me so se ka me ho na oba betre amamre ne amane na ye wa kwa baba edum TV na apofuche ba for to sumi enu Asantehene na ne wo film se se me na pa no ti na ni abere no Asantehene Nwomtofo hene na akola wo di akonya nyina manimu a ana owu abafa no ko ntime ntrinda esa mpa na mbehwe me ba me ne fokufo na tie nsuma nkwafo ana ye tie na we de mebusawo on say ye ni enkura na ayaba ne ye hyeda enim amambre ne amane na me ba ye mehu sese omo ba bechia wa obi wo ho a oma oyese obi won so a oba wo yi ne ntoma no na mpacho ase kire ne se no na ha o mani se ametia kwa meka ho asem se me mo kontine me wo jase me wo chame na obi ba no me wo sa de mani bi no wo gina ona tire chi no so no be gina oba we no otia na sa de ye enti no anye me bi ho a kora no sa mamre na sa de ye no enti no eso musua wakonwa nkoko da wuti matumpanimfo na mfa ne man hyehye wo ho gugu sa teto no akonyabu a ekoko bakonya akoko nyina bi timini biksa mo amini de America na so unta konwa akoko da so na akọ yasa hyehye ne ho bebreba enye na ne die enya santima asam no na ebio so mi hu se Nana bi eba becha no oyi ne che no na ese ni dibre na owo no eso sen wo de na wo de ne so sen obi a oso che wo na me ka se me sa wo yi na wo betia me me metimi boss ahen ni bi wonni kwansa wo fofa wo esa wo de ni de ese wo de mame wo ma ontuma kofom bibi a wo hu bia esa wo man brass no wa chia ni pa wonni kwa grasa wo begina wo hene ni asa wo twere puse bibi am hu ne ye wo bi di tinya chi wo hene be so wo hene fra ne ntuma wo so fra ne ntuma no chi so nya mane na we de mesabu so wadaroma say ka say asem kra na say Asantehene a wo ne hwan ya Asantehene me ne Asantehene ku afo hene na betumi aka ba kwasam kakra che aba kwasam me wa ne say Asantehene die ntima do nyina obeto me no asem na mefire na ne yasanto akon no mu ena ye de ye nkonwa ba ha be jado nyina bo fie ena ma me na namba be so ha enti ye asem nkonwa bi gu nsa kuma asem sa bu gu nsa do nyina sanity na me da se ne wo that's me na we de wadaroma ye mo akwa baba edum TV ya de na na mpacho udi Remy bafo osepo na mpacho we de mebusa akonwa ben na udi tumfo ben mo hene bampranse esikasu na we de ye na ya ma meto amamre ne amane no mebusa se ya ye hu se mo kwa akochia ahefofo mpanifo na ye hu se bi mo twemo ntoma etumo bankum so na ase a kire se omo be chia ye ne a ebi mo ba be chia ma anidie na ebi osu me hu se omutu omo che obi wo ho a ohina wote ho no ni mo odu che de wo ba no se otu uche na mebisa wo obetumi aka bakwasam kakra fa wakonya ihu achi ozai obetumi aka bakwasam kakra efa na wakonya ihu achi nana hwan de wo we pacho de bi efa pacho yo me akaza from bafo sepo tumfo be mo hene me ye de ye ni otumfo na atra fuma himfie wa beti samre ya kan ma himfie wo eye adum kan ye ho na Asantehene no ti bibia Asante bibia ene ho ya akonya no sem de betimi akatra no Asante be mo hene menka nsem bebre ko Asante eni fi ho ti enka nsem bebre ya kasa be mo hene ne kra ye de ade be mo hene ene otumfo japade so otumfo Nwomtofo Nana Osei Bonsu ani din ankasa ede Martin Owusu ya wono
osana bosome da etoso aduasa ahanko ne aduonu me baako a o maame ne wo papa ede kwaku nyamesem no maame so de ekua donko na donjina ha se ya na wo mufri ai Nana Osei Bonsu ono ene toso miensa ewo o maame emba nimu na owo enkura baako maako edu na owo Nana no so owo Nana no so aha ene aduonu achi na okosuku ewo donjina RCJHS na obewie ye ahanko ne enso baako na owie ye no okoye accounting ewo kukrobi so a eno so ewo Kumase na owie ye no omofa no ema ne beye accounting eno na ohia oba bi a ye friend Regina Osei na wone ne wo enkoda baako edu Nana ekokotena esu ye bo a eno so ewo Kumase na anumeku a ye frɛ wo mo Agric Research Institute wo mo ema ne ye adwuma wo ho eno na otumfo ote kokooso ema ne beye Nwomtofo ewo manhia abra eno so eye 2004 eno na otumfo ema ne beye otonwom hene ema Nana ye ka na asemi oye motivator osan so eye cancer otu ne hu si ho ema se oba beye kwaya master eno ti ni padom a wo mo woni kromu efre no nananom ana se wo mo ebo ne samrane efre no nano Nana Osei Bonsu owuye December 27th Nana owuye ono so to anananom ewo ensedo na we abusuafo anasa adofo kase Nana Osei Bonsu a we free yensei abusua ahwe ade emba ahwe ade enananom ahwe ade opanipa nyankopon emfa won kra ensie kosi se ye besan ahia bi for yes I saw MOBVia akwaba ediba edum TV so daddy we dey message busa wudi ye de Kofi Aboaje daddy we dey amamre kwan so no yate se otumfo Nwomtofo enemu swan ede amano ase ne se meda wase otumfo Nwomtofo wakwanto na nene ya ndotiye na ya we ne ya ndotiye kwasi yewura yakwasi yewura no ma ekwan ye nhye de ne tompam ye dotiye tie se na afina no fokufo sante so no so sante si ye na mane no we be se wiase nyina obia ni wo wiase nyina sante se se no obia ni wo kwasi bonu kropoti bisua beto wontimi ze se no ono de sumankwam oni sumankwa na eja se sumankwa afo enfo na wo so atotumfo no ba be swai atira no asane yedinato adakem ana de wo se wa ato ana wa ku ato ba fa odi akon ato eno kire se wakokun se me fa se wakokun twene bi wo ho no me na me nte se o mu bom eno ase ne se o twene no ye sumangro na one da no to no ye otumfa Nwomtofo yin fa le sumangro so ya ka sumangro ane say sumangro ne say 5 years bia no se Asantehene twadwa na so bibia ye dwale ye do 40 days 40 days no so a ye wu Asantehene kwa so dwale bi ani sumankwafo Asantehene ni sumankwafo ne egro sa go te fe sumangro ne say ye dwale ye do 40 days ye wie no na ka se eso a yakoya amane wo ye honomo Asantehene be gino ya amane amaye oya amane ni wia na afie pie ni Asantehene akodi agro se ye dia beti bapempem saa iwu Asantehene teteno se iwu Asantehene de beti pem na foteto anaje wonwere do ni bi na se ye do afa baabi na se meti wase a se wode na beti pem na woteto a wanware aduro ni bi na se twene na mu bebom no mu bom obenya dabi what kare no tetende a woteto na se we van say over try na anyi na se teteno ya makoma do yam
Nana Osei Bonsu, Nana Osei Nwomtofo a friend Nana Osei Bonsu. Ani di ankasa ede Mr. Martin Osei. Ye no osana bosomeda etoso ediasa. Aha nkone edonu baako. Ana wofo ede Mr. Kwaku enyamesam anase. Omame so de akua donko. Aha se donjina ha se ya ena wo mu efri. Nebra Nana Osei eye on de toso mienu e wo omame manim. Na wawo enkura baako maako edu. Ana owa Nana no so aha ne etire. Na okosuku ewo donjina RCJHS. Ana owie aha nkone edioso baako. Owie ya no otu ana edu school ne so eko Royal Accounting School. Aye no so ewo Kumasi. Na okoye studies. Okoye accounting. Eno ehino ana wudumaku a ewo Kumasi. Efa no say omra meye accountant eno mano. Eno ena wokohia eyiri bia ye friend Regina Osei. Ena wone no ewo enkura maako edu. Owie ya no okokotena esu ye bo a eno so ewo Kumasi. Ena nyumaku a wo mo eye Agri Crop Research Institute. One so emano edwuma yeye. Eno ena otufo a wote kokwoso na emano ye. Nwomtofo emano. Eno eye year 2004. Ena obeye Nwomtofo hene. Nana Osei Bonsu. Na oye royal. Na oye counselor. Osai so oye motivator. Eti otu no husi ho say oba be ye kwa master ede ama sorry. Eti edinya dodo na ede friend no eye na no. Esai ni nyuma pa oye nti. Eye December 27th. Eye osa 2002. Ena Nana so etu anananom ewo ensiedo. Eno nti na no. Ebusua say Nana Osei Bonsu a wa hwe ye say. Ebusua wa hwe ade. Emba ahwe ade. Enananom ahwe ade. Ona Japan. Onyankopon emfa okransie. Kosi say e be sign so ehia bio.